Yada say ya mo akwa ba bi Adom TV Badwam dwumadie no so mambo atema yada say ahosepe awode abre say nwom no wani age ho program no nyame ya Adom abre no so akobi afi fa ho hyehyem kuko programs no ne ade titiw ne singles no me na na kan na say wo na ahya dem bede no wanya bi ti ya mu pie wo ho a wo abo ho kakakra labadi no akota wo nko ha wo sepesepe wo wanzo bi atena ho nche ne dem say mema omo so omo ma ya ebeto o ana mfene sa boko na wo ahene sire no apono na ma bia mamo no ki no enye ne sa enye gidigidi bia aye kama ato baby awo reflect de ekoso no ana say o de aba na hye de mi ho na beba ho be careful na ni nyina mu na bedi mu a na wo hu say nipadua no so ye kama bibia hyehyemu na kwa so ti me wo givers for fear ha nnuro no ne wo hai tie bi ba bia wo hia bie no tonom na mo ba me na mo akwa be ye na se pa mo efe me da se wa ya de ne woni age pa be ne de asam na o kan important hia pa ba no so eni adaje e be da kotena ba bi sa nyamre ma ho sa wa ho mre de so onya bie ni adaje sei nyakakra bi madam for evangelist bi na kan say ye wo ade ehia eni de ehia Isem za dia wo kan ehia so say ye hwani ye ni nya time ma ho kakra important na wo de pa ye kan na bo mpa ye kwa na wonya hu adwuma na yo ze de nyame di hwamo nyame so ni hwamo tu ye hu adwuma na mpa ye no so ka ho so ate ase sa e be fa afia shase afutu edi kan pa ni ano odene sa ye nhwe mages ne nam ho nse ye bie ki na mo sa mema no so ka ho pepe no sa de mani tua no ne nam ho sa Stefia we so aka to me Herbal wetimi aka de ne ye be kan bi mu adwen oye wa bi anko so ta bi na ne yo ti memo Badwam Afisem any akwaba emfamra give us about industries ye no ahodo bebre na ya ye e dia Badwam anso nti se ohododo wa se woda sori ye no wa ye chako ni ade a me se wo a obetie me nkoma me no beboyi simadu bewie no na obehunu se wonya adura beboa wo na se say typhoid fever na de ate se eno ane se gusu a nsu ahodo a ye nom no emere bi atwam na roba mu nsu sachet water no na eye kakra bi ne nsu obi abone dan ho ne nsu ba na obu e de agu roba mu na wo ton na ade ba konso no se ba bi omo package no ene ba bi omo diguo no bi okom de gu form ankasa nka wo se bi omo di nua bi ne ade seseso no omo de gu so no wo mo nye ne sa wo mo ya na omo e de agu bi tiles so keke ana se bibi sa on se sa mmea honom so no se ensuo kɔ hɔ abonse no komoa emoa bitim piepie firi o saada na abonse obenom ensuo no bewi odo nsa befa sa roba no mu no na emu aye tototoro ebi wakɔ ahwɛ ne hu se niema bi ewo ensuo no mu nso anom akɔ akogu yam ti sa moa wei ene sa ha we nyina akɔ nipadua no mu a wo small intestines no na omakotutu mu kuro emu tukuro a na fe typhoid fever no ahyase enti wudi anwanu ane ne nuane bi a sebe mpredua sancheche ne saade no ewo mu no na ebie kuro no na eye kese enti wo nse da bia wafo hya ase abeka se bia malaria na se fever bi na ache wo enso ba num nnura nom anya ade se ebetimi akọ eba ne sa etimi masabe so te meka ba bi a mekɔhye media adwuma ase mbre bi atwam wo na menom nsuo no a efiri pap mu ba ne bi na mebeyade ye sister fia say typhoid fever na ye me na menim na bi ma me hoda ai eti me form me anso na me obolobo me form ye tantan pa eti mba nkran no mse bi amakofa yade bi na me de aba enti a kire hwehwemu no na ehu sese ye typhoid fever ne bi sa yade no ebetena wo so a wanhwe abeka se obi kura to aduro edumre bi a wona ma wona ase nyina timi hyehye wo wona ase pagya wo ye basa te se de yade boni bi na ache wo enti mesrew se onya sa symptoms no ebia kopa givers
Herbal mixture aduro bi na tonom sei enete entontom kakraka eda ho na aduro we na adwuma eye no nyasem ketwa iti typhoid fever no etimi tu ase kura de fi nipadua no obanom toa ba ko banom toa mienu ebewie no bohu se wate asise kinkin na wonom no na eye unipadua no mu adwuma wo yam ho no ekuro no small intestines no na ehi ni nyina ekio ni nyina bonse obetimi adidi na typhoid fever no so du mire bi a se etena wo so na enyini cha aduane kura na wokon edumire bi wo so odidi kura wokon no aduane ensuo kura wokon no ntubonse na edrenu me se copper give us about Mr. Drebi na tonom na yesa wo yade ba kon so efe ne John this no time ani esusu ano na ye dwene se ebi a woda veranda so woda bibi e honom awo honom a eneche wo sister brother eno ka ho bidie nanso nei ekwan hodo bebre so enuane a yedie ni ade no bonse honam ani nyina aya hoya wo nwi no kura no na ekukuku wani so color no ankasa ebidie no a wo kohwe a yese ye brown color obidie ye black red ni ade no wo de ne de etimi ye yellow te se srade na edawani no so a je se eno so timi ma wo so te ya eyo how bebre John this yade no enye yade papa kra kope give us Herbal Mr. Drebi nanom ebeboa ovens nim nyina ebeyemu adwuma ahili wankasa eno a chenso malaria no so no ema nkofo dumre bi a malaria na yekese a woda anadwo krampo ana asosonso da ase na ntwie bi tawo edumre bi a woda anadwo a wani betena wo teetemu gise ono obi da krampo ansa na watimi akenya wo mi se malaria pesa chima bonza masum etime ke kame pa afi na me minimu ene me hwinimu ke kame eba ne saa pa me kokko bi aduro no so a me woso no 1 2 3 na me bie pa me de atua metia no pa ma bobi na metia no no enya sam keto kwantu nso betimi anom bi ebe boa santontom ne kaw no de plasmodium parasite ni begu ni padua no mu a de ye ne se be hyase attack immune system no eno so ne asojafo aboa ye Kenya yen eme yetimi ye adwuma na wasojafo no ebere wo ho ase no ntimi enkwa adwuma so de a ede ye ne beba bonse na ofofo awode utiri pa no aye bohu aduane kwa ntimi ena okon wudidi a enye da bia no aye bohu ukopo obi adwuma na se na awotwe bia ayade a wo bepam afi adwuma no adwuma nso na ese ho aye din se IMF obeja ni afani po se tesen wo bi ntimi nkyere entuanya kakra na wo ya mesrew no give us about Mr. Drebi na NCC obe boost immune system no amwanya ahoden kwamwa na sojafo no benya ahoden ebere ni berebia aye adwuma se de se na efata na bema asiesie won so sa woda na ntimi na no give us about Mr. Drebi ebi so oye bema nso na da bia wa boho wo fie na o ya adane ba no give us about Mr. Drebi ebebo na asiesie obe Kenya wonidi ye mesrew no give us about Mr. Drebi betimi adidi na aduane no so aye adwuma sa wonni emro mfinhia dumienu a mesrew aduro ni nie give us about Mr. ma enum bi wo ye oba wo ma akoda enofo anase wafafura ma enum bi na emom wa ma akoda no nofo awie no watwa no de a me ba de amsi 2 years wa ma na anom onofo 2 years a de aka no ba bia de be koro no wankasa be hunse nti akoda no nom nofo no watwa wie a oba oto give us about Mr. Drebi nom ebe hyehyew no watimi adidi ye mesanso ewo ba ko a mamfa number no emaw na fresh ya 0543 222470 0543 222470 pharmacy shop ne chemical shop ya benya biato mesanso giver GC eye mixture ene ne capsules ewo ha sei na tie we no etu white ase gonorrhea candidiasis syphilis ne nyina etu ase wo ye oba ne nsufin bi ta gugugu ye bema nso obema nem time keka wa wo dwonso kora enye yie wo be chem adu mebi kora wo chem no na emoja nso edi akire meso akopa giver GC capsules ne mixture nom ema no nso the same thing wasetime keka wa watitia ma ayekuro ebi adonsa na hyehyɛ baabi efi wo wonsa kora mpo abonhu se na ema ne bi 7 preduasa na wo de hyehyɛ baabi a ensem fata ne nyina atime ma infection ebi awakotena ajanan bi so ye corporate nyuma yi no obi wo ho no ma wadress fines we bia na bi hye baabi wakwa akotena so akodwo nso akoye niema wo ho wa ampepa so wa anya hwe ko anu akotena se bom wonso automatically obetimi enya bi nti eba ne sa ebe how pa no giver GC capsules and Mr. Ibi say na nimi enutie ye no bom Food and Drugs Authority agiatumti wo ho ne se ho ta akeka wo ekowase FM no wo be ma wo ba syphilis yade ne de betena so na wantu amfiri wo nipadua no emu na ade niema bi sresra so na bi ansan bi agu ba bi na ade niema sresra nkuni ade a enkoda wo so tu ade firi nipadua no giver GC capsules and Mr. na betimi anom na esiesi wo ebeturu nyina afiri ho ede amaw sa de medical aka no be ma dumre bi kura na obe ma ikura ne mu hyehyewe mu kekaw ya is pa mu kura ne
titimo enso uye ne sa enye infection and aba bedokro no give us GC mixture and the capsules no oba nso ho kwan eso a mixture we beboa na mo secondary virgin pharmacy shop ne chemical shop yada yeton bi ewo ho frey sesi ebra wakwa akotobie 0543 222470 won taade a wo hye no so ya na important de wuntime nto so no ma wia moso se awia ntime moso na se da bia wo hye ne saade a infection na tena wo so a ebeche pa wo mo so ata pen nylon panties wo mo cheche no eno so no ebetimi ama infection atena wo so nti give a GC capsules no mixture no misrewa ba bia ton no bia benya bia to oto wi afre ye ne nkyere kwa befa so abenom no 0543 222470 0543 222470 Yada say to wa hine champon na wote ne kan give us Herbal center na yete won kan nu ni ekoyi udie na emwo pa yemfe nkomo ni nyina nsi ha no pay mede afia amankwa atamaklo medobba ama opoku enima opoku papa bi ama enima opoku onkwaso erade nhyraw ma sufra domu enkwa domu onye onimdifo nyansafo oba kokodrofo na oma nkwa tenten erade asiesi ama on dro onkai kawa brevia na wo generation enye hyra unuanu nyina maame no papa ye nyina wo aunties wo uncles ye nyina wish you a happy birthday onkwaso meba onkwaso nti cake no one grandma ene grandpa muni enya ye se ye meho but ye beje ye de achi so ati ase di nyina ye odia pesi onkwaso ni kwesi ya krado e de pensem mo no to aso koso mo afidie na Adom TV pensem mo nkomoi na ye mfa mawo nkotie ba bi foforo bia se wakoma afefoforo mu ni yesie no ese wakoma no bo ho ban ni nyina na aduane femu no asem so awutie nso timi ha wakoma ntimane na Adom TV pensem mo kwesinsia eto aso